sebe ewiase ewo ba bia sebe onsese wonni bia wasemusa se wonni bia ba bia wo bedru bia sebe se de wonni die kodu bia onim die ne nya adwuma wo fom kra mo nipa no nkwa metebosom dachi maso onka ho because ye omo awofo besra wo mo ne ye hwehwe om konfa fia we konfa bana we konfa adwo we konfa ho we konfa atade ye boni din na me di bi kra no mo de frɛ me no edi me no nka data na master ni wo kunu bi no ye carpenter ni anya sama ka me ka se papa nyam betua ne ka tim sorry na me ka chema pese da ena me so da na ma me se wo tu kwa so ma me ka da ye na chema papa nya na su po hini me su se me ma me ewu